Yadiani chiremu anachese wanuma yisiniye sinitwase san ne chire ne bibia mu baba ko no wobrekum kromu anase buuramu akodu sunwane a wono so butuo mami anase baba wa hwere nkwa ya Victoria Fosua arawo sem ne se obayi kura nanse ko abefo pakase etraso di nkomo social media yi a ene wodi mfoni bi kura ba beguso a chese COVID-19 ya obo ho nkomo a wo frɛ obie o ka boro kasa no ma wote se o cheche nipa ne se wo hwe ne ho yi na yade na aba na ehu wonyina yie wonfa nose mask bi nhyere hwe no nkyerɛkyerɛ na wo cheche. Allo ye ogadi ni bu na fu amfra na ho fa yo. Hello Yesu pacho maache ena na yadie wabode ehi ba ko ne mafra wi kamentete o na yade ehi uno de bayana kolobaloso ye wedinti sanya uno de baye sa hinti na ma me kwakota de krom nkwa nduro ye ade hingina one mehe wo sa twa sininti akwakwa se sini twam a na wo san eye nkyekere nyina eka ho na asemu asie ne se Hyundai taxi driver bi wo so hyen paka obi ahu ne ye se ofiri hin so ofiri hin oba Victoria Fosua de akwakobo ne se tu ama se meka sei wahwere ne nkwa ya na Victoria Fosua ensemu bi a wachire gu ahoma so dada chesamanfo a mokọ adum Facebook live mo hwa mbohu na oka bi odi hu nkomo no yentie se de osibo no nkomo efa ya ansa na wo ba be firi mu. Allo ye ogadi ni bu na fu amfra na ho fa yo. Hello Yesu pacho maache ena na yadie wabode ehi ba ko ne mafra wi kamentete o na yade ehi uno de bayana kolobaloso ye wedinti sanya uno de baye sa hinti na ma me kwakota de krom nkwa nduro ye ade hingina one mehe wo ba Ghana da bana da fa free so kono wa mba Ghana wonu wo bebisa na me seche aja hin soma wo dia media medi hu akokwa ma abodua sa kolobaloso he wa ya hu se wanu adene wo cho so betu esi gwahu awurade nti nne ya ya bi pa ni me so abadam papa ye tu ampa ne wasa wa abone ma abone wi asese nipa yanta wonu wo begu nani ma se ne o kire wo fun bi me kokko obedi ni mata na me za abere ni me nsatare bi ase meti ni kolobaloso he akonka ye yo bi pa ate kwase sama kwakwa wo ka se nyame he to ha ye keto ama wodi ni wo be ji ko na janyo bonu wi ase hono kwa so da baba kwa nkan kire ye wo no wo be kire ye me be tia wo ka papa ba ye mo yare Ghana fo ina nkan kuma ntun yare tire ade ni nyame tia ne ka ese yeso bu fushi wa he o shanze di sita chimai oh no hu from no sasa fo he benzi sa konti so fu bia wa so mfiri nyame be hu pampan hule obe hu atete tentere hu na pampan hule na baba hu ko bia no Ghana fo ina hu ma bai ware nti hu ma bai de na ya nkasa fi bekum hu ma bai Victoria Fosua edin adodo no a obrekum de frɛ no ane oba ya utie ne na obehu obia o social media bia sa baba wa na mami obehu no wono asem ananwumre aba beto dwa kire se wahwere ne nkwa ya abra hyenkane bi de ne hye firi ne aba bebo na masa abre wafiri mu na oba ya wafiri mu ne nua pani eye Augustine Boatin ene wo kyese no kure se de adom kase de tu dwa no asi se de nua no obi de hyen abo no ama wafiri mu na posifu a wo sunwane enso madwene sa semi ana odi nti wate asimu a wo hwehwe mu yeah, madam said, I may come shop set na ya kwa transfer ho kakra ya bon komo ti bo na obi frɛ me on phone say my sister the motor any accident na in fact me who dream me kakra say na me no say wato new motor be 2 weeks 3 weeks near yin land so say but one kasa no obi a already dada nti o ta de motor no free bi kumba ya ma me ho nsia tre e ba be no nti ampa na me so me tu motor na me frɛ me brother so mo kan ya ba ya me no kre as driver bi a o kire se ne father afre no freedom a onu sunwan and what is but one kasa de ya do mani a ne father no do man o frɛ ne say omra no me fa no kwa yi bi o den nti ono no obey overtaking e wo long track bi achi o di share the sister no me no ka se bi no kre no o free the court in na accident na no ya fe na ya ni police woni nyina akọ tunya municipal akọ ya arrangements ya de na fe baby ato oh we de mon kafra na ne nkwa ne timoto ni so on ono kwa na no timoto no ono na moto yi wode na ade nam na wofa Peter a wono nso wono ka nipa na wabo ho a wotwa sini akasa fa kwabra na nti ho a
to ile nchemu si ye so ano ne adom kasa kasa e chirechire mu de wonim efa oba yi ho ene asem asie se de esi aha wonom afa eno so se no chire mu ye minimum ne se be la samwanum eba ene jako mu na omo eteka ho no ba ene na mama ground omo ba area ha bra ha fo ha omo group e wo bra ha fo ha no oka ho bia oye actress a ono so actress ya me kai say omo wo movie bi kra but unfortunately me ni omo movie ni bi wo ma yi so sisi ai tie bia me no ka say wi a na chire me research ahwe se me nya omo movie titles me bi na fi aka ya send amamo but me you very sure say bela samwamu ne ada Kumawood and Penifonu be no they will have omo clever wombi recently oye corona virus oye na a trend pa also share you cry Ofa Peter wonoka wo mu atwasini oba ya wa hwere nkwa ya ye ka wono mu ache wo hwese kwabra na nti obebo hu dawura Victoria Fusua ana otisi wo chire mu se wonu mu nyina bobo ma ache se dwuma ya no ye na ko Facebook live wo behu se sire bi wo ho sa moto no dem na nipa nso dem na wo hu nipa no washatade blue deep blue na sea blue na ache se Allo. Ye. Ogadi ni bu na fu amfra na onfa yo. Hello Yesu. Pacho maachi. Areho. Danu ya na Bishop Bernard Nyarko ko. Ache se ye ni ho abobo nwie ya na hwefofra san bebo mu. Se mi areho pa. Nti mu amowo miamia muti amonko Facebook mu ntubirika nkonkonko hwe. Se de moto na ye na enche oba na de mfoni beto bra na okasa. Sa audio na woye video na woye ya no wo cheche kwabra na nti mu se Yesu mura mehwe ni asofo ni ade no eno so hu mfoni no ho a ni nyina da ye di emam na yakoya nim enchai na otwetwa mu na beto odwase abrantie bi a wono de ne hyen nam eye tipa truck bi nipa bi akoku no ama wa fa hyen na dwane ti bambofo ye se obeti wo mu agumu a hwehwe se bi a obeho nipa kro kodi sa nyambrasem no a ampa pa ni nuane ampa omu bowura mu abrantie bi friend se Emmanuel Kowonu posifo akwakoche no woche no a wotototo na amiamia no na chesampa Evans Tachi a wono na ye tipa truck driver yi a shenkani ya odeka mumunu nto de fa nwen nam yakokunu sa branti na idi sa adwuma no na posifo chiremu a sameka se de wa yire no pampe na abranti bi e friend Dauda Anas wono company mfo a no mo ayomaji so mepe nipa odi sa nyambrasem no kra no oyi obi aka tai opompe bruni friend vulcanizer a je se wono bia baby efro se fie nya star oil no wo ye da dwuma kire se nyamianim ni wo ho na hyenkani kura de ne car no ba ye se wonhwe ne tire no ase koba no adwo wompo omiam omfamfra manguma no opompe ma no an se che se wo mo da ho aba ne se wa yira a je se ne mpani awurawura mu a wa kire nipa okodi sa nyambrasem no sei no kire mu that day be Friday and 1 o'clock bed the driver come say they can't work now you can't call me say they can't do puncture I tell him say for pack well and raise the bucket. Now I raise the bucket, I go enter for the car inside. The driver dem aside. They dem aside hold the light for me. Me like me see the pest from the bush. They run come. They can't enter for the car inside, spare the car. The driver ran to go cross for the front. He hit him. Now me to around come out the car under. Now he passed the driver top. Still the car go around go the patrol people they tell them say somebody steal the car, he killed the driver. That be all. So the patrol people chase the car? Yeah. They take the car, they catch the person. Okay. Where they take the police station? Yeah, the car come the police station. Wei abrantie a wono de sie nyina na ne tua mu abra nipa bonefo abrantie yi ma no Kowonu odi sa nyambrasem no wono so hunu ya bambofo enam a kyese wo bontente so obekire no wono so ne tua mu bi Dauda Anas na ate na ne nyina mu no mpanimfo bo modena sameka sa abrantie wo kire mu wache no a kyese abrantie so ofiri mu ya yei driver Evans Tachi odinamu na kwa akosie amukurabia a kyese mpanimfo gusu a eyenhwemu efa asem no ho na yede ani kire nsem foforo mu nso a yede ne be chati fidi mantam no mu wonim sa yade aba ba bura ye COVID-19 yade ya dan de nyina yempa ye ne se yade yi ene enka da ko yebete ni ne se yade no afedie de kokudure na pem eteba foma chese manfo nya bi kura ye sa wonom yade na nke ho atoye na abeto dwa se wo de ani kire fidi mantam no mu a
wo mabu nkonta me ho nso bia piem ne pie yen so ayanom enafom asa sum kɔ nanim paa ama nipa no ɛwɔ hɔ no nso dodoɔ no atiemu na mpanimfo a wɔno hwɛ apomdire so wɔ hɔ de ato dwa sɛ ɛda no ada de broni first contact tracing kyɛ sɛ wɔn mani sa wɔn a wɔn anya bie ne wɔn ani nipa bia di nkita ho de wɔn ani di wɔn machi no ano obu nkonta na kyɛ sɛ nipa bɛsɛ duasa mienu ɛna sɛ bɛka certificate mantam no mu wabu nkonta ne nsaka wɔn ma wɔn sɛ wɔnya yadeɛ yi bi na dɔkota pani a wɔno hwɛ mpomdire so ɛwɔ certificate mantam Dr. John B. Eliza wɔn na kyerɛ mu sɛ ɛne nipa bɛsɛ ahanu 200 ɛyɛ nipa a wɔde wɔn di wɔn nyinaa akyi to obu nkonta no ana kyɛ sɛ mu bɛsɛ du mienu oyi wɔn no wɔn nyinaa anya yadeɛ yi bi na sɛ wɔn mu kyikyɛmu aduasa baako akyiri pɔnkron a kyɛ sɛ obu nkonta ohun sɛ osisa ne nyinaa mu no emu mmiɛnsa ɛyɛ mmaa du mienu ɛyɛ mmarima ɛna wɔn mu mfie no mfirinhyia no kɔpem mfirinhyia aduonum baako ɛna afei nso koraa no hwɛ a deɛ osɔ wɔn mu koraa no wɔnya mfirinhyia enum a kyɛ sɛ wɔn koraa no so wɔyɛ abaaya na pani kyerɛ mu sɛ sɛ deɛ aduro no ano ayɛ den to wɔn so mɔmɔ ani abere certificate mantam no ɔnto ho adense obɛgyina nkɔde n'anim ako a ama yadeɛ no baabi akɔduru bi a wɔso ɔboa no wɔkye no bia no ɔtu saa nam no